future every the 6th August 2022. Never because so or Akuapem Nipenti a branch be never because Emma Odwira na sadem dino ahaw sa branch ni na ye kan esisu bia se sad na esi no Akuapem ni nim hwe enyo no na sebe suma nipa bi se wonko na wonko ye enya de a ohene afuaso na otu kan ko se Akuapem ha yenye ndi se obia wa ha obro oman Ghana man imraso na enunti standing committee no Akuapem sorry mfuase obia beye bibi no de mra no tumi be hye ne san wa ye ne ense no kata na orkan sisu se oye kan sisu se Odwira rebei sani ankabom ne yedi beba no yesre ye na Akuapem ya se sa sa chopa any dibim my osum maye wo kumafem na yankambom ne nti fam peja Akuapem na Akuapem rekasi sadisi no hwehwem bia ebehwehwe ne de ye betu ye na ibiansa ne nsibie mu no ye behwe nampo abranti no di dem no kwam bia ebefa so na ne ni yede be pata no na wotini abubra na akoso na ye no ye behwe ne aye na Akuapem de ye hwehwe akusubie nkabom ani yede na dia kan ye ho abo na ohene ani ne mpanyin be se Akuapem fu yede ani won koso na de biada obedi anim na wahwe na ade aba ma Akuapem ne Akuapem fu ato